Exodus tia duasa miensa. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Simu free hako. Woni oman a ukoyi won free Misrim baaye no. Kwa asase a meka ɛho ntam me kyerɛ Abraham, Isaac, ne Jacob sɛ wasefo nam de bɛma wɔn no so. Na mesoma obofo edi wanim. Na metuke ne Amorini, ne Hetini, ne Perisini, ne Hewini, ne Yebusini no. Ko asase a nufusuo ne ɛwɔ sene so no so. Na meri ni wo mu nkɔ. Efiri sɛ wo yɛ ɔman a wo kɔn asene. Na maamene wo ɔkwan no mu. Na ɔman no tii asɛmɔni no, wodi abobo. Na obiara anhyɛ na ho kekadeɛ. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Kɔka kyerɛ Israelfo no sɛ, moyɛ ɔman a mo kɔn asene. Sɛ midi mo mu kakra bi ne mo kɔ a, anka mɛhye mo. Na afei yi mo ho ahokekadeɛ, na menhunu deɛ mɛyɛ mo. Ɛna Israelfo no yiyi wɔn ho ahokekadeɛ firi bepɔ Horeb ho hɔ ara. Na Mose fa ntomadan no de kosii nsraban no akyirikyiri. Na ɔfrɛ no ahyiaeɛ ntomadan. Na obiara a ɔhwehwɛ Awurade no firi adi kɔ ahyiaeɛ ntomadan no a ɛwɔ nsraban no akyiri no ho. Na sɛ Mose firi kɔ ntomadan no ho a, ɔman no nyinaa sɔre kogyinagyina wɔn ntomadan ano. Na wɔde Mose akyiri hwɛ ara kosi sɛ ɔhyɛne ntomadan no mu. Na sɛ Mose hyɛne ntomadan no mu a, mununkum dum no sane begyina ntomadan no ano. Na ɔne Mose kasa. Na ɔman no nyinaa hunu mununkum dum no sɛ egyina ntomadan no ano a, ɔman no nyinaa sɔre. Na obiara koto sɔre wɔ ne ntomadan ano. Na Awurade ne Mose di nhwɛanim, kasa sɛ onipa ne yɔnko kasa. Na ɔsane ba nsraban no mu a, ne somfo Nun ba Yosua a ɔyɛ abɔfra no deɛ, ɔmfiri ntomadan no mu. Na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ, Hwɛ, wara na woka kyerɛ me sɛ, fa ɔman yi kɔ, nanso woma me nhunu deɛ wobɛsoma no na ɔne me akorɔ. Nanso wara na waka sɛ, mede wo din me niw, na woanya m'anim animuonyam nso. Enti mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, ma menhunu wo kwan yɛ, na mahu, na manya w'anim adom, na ehunu sɛ nkurɔfo yɛ wo manea. Na ɔkaa sɛ, M'anim ne wo bɛkɔ, na mama wakɔ home. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ w'anim ne yɛ renkɔ a, ɛne mfa yɛmfiri ha nkɔ. Na deɛ na wɔde behu wɔ ha sɛ, me ne wo mɛyɛ nya w'anim adom. Ɛnyɛ wo kora wo ne yɛn bɛkorɔ no. Na me ne wo mɛyɛ adanso, w'aman a wɔwɔ asase ani nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Asɛm a waka yi nso, mɛyɔ. Efiri sɛ woanya m'anim adom, na mede wo din me nim wo. Na ɔse, Ɛneɛ, ma menhunu w'anim onyam. Na ɔse, Mɛma me papa nyinaa asen w'anim, na mɛpae Awurade din wɔ w'anim, na medom deɛ medom no, na mehunu deɛ mehunu mmɔbɔ no mmɔbɔ. Na ɔse, Wontumi nhunu m'anim, efiri sɛ onipa renhunu m'anim nya nkwa. Na Awurade se, Hwɛ, ɔkwan wɔ me nkyɛn ha, na gyina ɔbotan no so. Na sɛ m'anim onyam resi na mede wo bɛhyɛ ɔbo tokuro mu, na mede me nsa makata wo so masene ansa. Na mayi me nsa, na woahu m'ati kɔ fam, na m'anim deɛ worenhunu.